Yo, abusan for me mamu nyina kwaba. Eba Nana Bima Akenten Royal TV. Sumakrofo amanfo so chiame asene de hye akwasibote berma. Me peso makronti ende me tu fa maba abonno. Bosomtwe abonno. Na mpani ka biribi se abrabo wo hoyi. Ne boy bona dodo. Me na me nyini. Ne nam senti makosa nanum. Na me pese yete ne kankan ne. Me sa kan yewura bi. Wodi nchine kakra. Sankomo we de. Mimi sanko kromotie ho emopoda. Pese me nim papa yi ne bedi sankomo yi. Na yaji asempa bi afri ni nchen se eye no kure. Se abrabo ebona ana se abrabo ye bone tra. Mira, me pacho me mo atenase. Mira mpacho na pom ti se. Ye do nyankopon ase. Ye frɛ me Akwasi Buaite. Me free asene abusua mu nti. Ya na me de hoahoa me ho. Se me ye asene de hye Akwasi Buaite. Pacho no nso adawdo ma odi. So the friend ya afrani. Opani ya wafrani. Wo free kuro be so. Free abonu kroma ya. Oh sa. Me pacho me menya mfisia aduesiam enan. Wadawdo ma nso e. So so ba. Aduoso ba ko mi wura. Metwafufu amana tonkwa mu. We kire se woni mabrabo ani so. Mpani si abrabo e bona. Wo kire mu a, mi wura obekire ni sei. Abrabo ya bona pani ka. Kan si asem so. Abrabo ya bona. Se obrashe se usiso. Na wa brabo no so an hyase yi amone ya. Enko ye oyi. Okay. Se bi a wo ya brante kwa. Usiso hode. Osen ka utimi di everyone eye adwuma. Okay. Na ka di piska. Mpo so onwale ekura bedu so be wale na osiesie o. Sa. Na o man so na oye no ani amaye. Okay. Basa so be ya hotwisem na hotwi brasa o mpadu. Ti bedu se e beba oni so a be wale. No brana e basa o ni adwuma titu bia. Na che se what say mre dodo no wani ahwe oba no. Enka utie mpene afutu. Ana wabra bonu hya ase yi a ke wie wi. Okay. Yo mira. Ene ye se ye hwe obi kutwa ho a ye de mia ye kuru. Wadaroma wo hye wabrabo asese. Yo pacho. Mabra bono. Time na sikani fi. Sa. The education na just awful no. The time the common transfer prena. Ina me passing to secondary school. Wan ko bi na nso na nka utidi bua o. Oh. Ti yenso ya time ti wo form 4. Na be se mi ku bo mu a me wie. Pacho, who you form for afi be? 1970. 1970. Na chese ye bu akonta na be mfi aduesi akura de atwam. Jo. Ti wie na chese. Ti fia na kunte Mr. Fosu. Why no Kingsley? This will be brought for the Kingsley. Because Kingsley, almost people teachers. Okay. No more young, so. So must say, you must say, I study one way. Intimate overco. Mark up your exams. And I'm not going to call him quiet. If you are no me say, Emma. No one, my contact friend, say, I'm saying, I'm right. Call ya no Pacific and someone, yeah, no, or mamma appointment. 1975. 75. Cry the course way, make hair, a mem pipi. A mem pipi. Oh, but no answer quite because it. Or plan a mem as a silver. I could see because. Okay. For no sequel. Yo. Them copies were some so yet time not Nigeria. I don't swab as a dose of teachers here in Nigeria. Here be for Quan, the answer ain't me uncle be. You have to think where you cry. If you are not going to school, because you know our head. And then Timwa, we are 10 years and she got 3. Yamle, second few. And give you cool one tea.
96 Mhm. ana kyerɛ sɛ determinating appointment 1996. 96 na yɛ sɛ matwa bɛyɛ 17 years Best 17 years. Ɛwɔ adekyerɛ mu. Mesrɛ na class bɛn paa na wokyerɛ. the class no ɛnti faako Mhm. makɔ P4 pɛi P4, P5 P5, P6 P6, ɛna makɔ P3 P3. ɛna P4 Oh. Ɛne nyinaa na ɛmaa yɛ mfeɛ 17 no. fie du so nti agya megyaeɛ a mebɛɛ fie na kyerɛ sɛ kɔ adwuma na meyɛ no kakrakra nti asase nso wonya asase kɛseɛ nti menua koko Mhm. duadua nnuane mu sɛ Bankye bɔdeɛ. ne nkuruma nom ne adeade ɛna gyene first ne ɛtwa paa Ɛwɔ kurom ha. asante gyene kurom ha deɛ ne yɛkora ɛtwa kumawufo yɛgyaeɛ ne kumawufo bɛsɛ mu woba fie biara ma ɛtwi gu apata sa ɛtwi gu apata ne wusie no ɛɛfa so Sɛdeɛ ɛnsɛe no. sɛ nti duru ne tɔ no a ɛboa ba mu na manfo aba na ɔmo bɛtɔ Mama Esra misa wo mura. O first born 1994. ɛwɔ 94 nti sɛ ɔno yɛ 30 years Mm. ɛna second one nso so ɛyɛ 96 Mhm. ɔno nso wɔ 28 years Mhm. sɛ mekuta nkwalaa 10 Oh. Ɛnka me baby so ahwɛfo a mohwɛ yɛ bɔ mmɔden na subscribe channel yi ho. Na share video no ma obi biara nhwɛ bi ɛfiri sɛ abrabɔ hɔ yi ɛbɔ na dodo. Sɛ nnɛ mehwɛ deɛ nkyiri ma yɛayɛ yɛ brabɔ a medwene ho a mente aseɛ. Na mmom mpanimfoɔ bu baabi sɛ yɛhwɛ obi kutwa so na yɛde mmea yɛ kuro. Ɛno nti me ne me papa yi nkɔmmɔ yi memmu no sɛ nhunu koraa. Tie bi yɛfa to tirim. Mpanin so wo ne panin a due obi tu ne bafo a fa bi to tirim. from dwuma no na meyɛ adeɛ gye ne ne ntoosi ne ade na meyɛ adeɛ nti na ɛno ara na mede bɔ me ho bra a mede hwɛ ɔbaa no a nkɔlaa no bi kokɔkɔ sukuu a saa mmerɛ nso deɛ ne agya ɛyɛ tam no deɛ Kwame Nkrumah de free education so amma Ghana Nyɛ ha baabi a ne duruyɛ. nkɔ bi Mm. nti mefɔ so yɛ sɛ gya me nso menkakra me nkɔlaa no ɔmbɛwie nti obi wɔ hɔ a ɔwie a agya ɔso papa saa mmerɛ wo ne sika nti ɛdeɛ mekɔsua adwuma nti mewɔ mmaa no bi a ɛbi tomadoɛ Okay. driverfoɔ Oh fine. driverfoɔ no mewɔ mmiɛnsa Oh fine. ɔmo nkra Na wawu na otwi kaa na. akwaraa no na n'ani gye ho Aha. nti owie ayi no a obi wɔ koraa ɔtete n'adamfo nkyɛn a Saa. na ɔno ayɛ a Saa wohu sɛ waso steam mu no wɔkɔ. nti ɔno ayɛ yi a ɔbaa so papa na mekɔgye lances Mhm. na sɛ saa mmerɛ nso agya fo dwuma nti na menyɛ adwuma na mabɛ fie Mm. nti metumi nya sika kakra nam so deɛ manya no ɔse nkɔpɛ bi asɔ so Saa na akɔdakɔ no akɔgye ne license. agya ɔmode gu nkra ɛne ɛma wɔhɔ yi sɛ bɛyare sɛsi a mefrɛ hɔ no maa na Ɛnyɛ yare ɛwɔ sɛ saa bere ɔmo ma biribi di mmom nyɛ yare asɛm. ɔmo hwɛ me Aha, yɛde nyame ase. ɔmo adwuma no kɔ soro bebree Nyame bɛhwɛ, ɛyɛ nkakra nyame bɛyɛ. ɛne ɔmo hwɛ me San sɛ kwatii no kakrakra na yɛsen sɛ kwatii. Ai, meda ase. monkyerɛ me saa Meda ase. sa kɔma no Meda ase. Na ma mimi sa wo yere a wo ne ne wo mma yi. Mo da so ware. kyerɛ sɛ meyere no baako pɛ ɛna ɔno deɛ ɔno na medii ka ne no mu me first born 94 deɛ meka so ɔwɔ 30 years Ai. na ɔbaa no mene gyaee Aha. ɔbaa no nso wanwo bio ne makyi ɔkɔware nso wanwo bio ɛna kyerɛ sɛ Abrabɔ mu nsɛm ne bi ni o. ɔde kɔɔ ne kra akyi Oh. deɛ mekɔfaa n'akyire nam ne no woo 9 ɛka baako no Baako no ho. na kyerɛ sɛ ɔno de aka no ho sɛ ntimi ne obiara hyia a me sɛ memma yɛ du Sa. ɔmo maame no Sa. Yɛmpae mu. nti ɛmmaa no mmarima no Oo, nyame ahyira wo. mmaa no Nyame ahyira wo. Nti deɛ ɔne ne wo nkro no deɛ woda so ne ne wɔ hɔ. da so nam ne no wɔ fie sisi A yɛfrɛ ne sɛ ɛfrɛ no abɛn nyaako maame abrɛ nyaako. ɔno yɛ aduane ɛna me nso meyɛ agona Aduana ne agona. Na maame abrɛ nyaako ofiri kuro bɛɛ so. ɔfiri ampɛnto Ampɛnto. bɛkwae Bɛkwae ampɛnto. Yo, maame abrɛ nyaako yi. Ɔsoro wɔn hyira wo. Na kuta akɔkora ma yɛn saa. Mpanimfoɔ sɛ sɛ wohwɛ obi deɛ yi a wo nso deɛ bɛyɛ yie. Ma mu nkuro deɛ ɔsoro wɔhyira mo. Mempere wo ho koraa. Na obi nim dwonkuku a
adeɛ ɛbɛkye so maame nyaako meda ase pii sɛ sɛ ɔno de adwuma no nso yɛ ɛne yɛ fom dwuma ne edwadi apatetɔn no aha ɔbɛ nsu ya no no nya bi a na ɔde kɔ ɛde kɔ Kumasi. okay na abakɔsɛm bi a mpɛ sɛ wokyerɛ me mu yɛse kurom ha sei sɛ obi bɛtɔ apatere no bi na sɛ wɔde kɔ akyima na ansa wɔnsa amfa mma kuro yi mu ɛno korɛ Titi hɔ na yɛ saa nti hɔ deɛ na apatere no abu na ne bɔ nso nyɛ de na deɛ ne bɔɔ de nti na deɛ ɔmo yɛ no sɛ mmaa no totɔ na ɔmo de akɔgu fridge mu ɔbɛ fridge nkɔfoɔ bebree wɔ fridge a ɔmo de ma hae bi nso wɔ ne deɛ si hɔ nti ɔtotɔ gu mu a na ɔtɔn patere bi wɔ hɔ koraa ebi wɔ hɔ koraa deɛ mo wie ebi bɛtumi adi bɛyɛ na ɔtwe na ɔtumi de gu fridge mu ɔkyene kakra na kyerɛ sɛ kane no na abu nti no ɛna sɛ obi soa na ɔde kɔ na ansa a na so mfa mu sɛ wohwie gu aha ne ɔpa baabi akɔ woante so ame antɔ na woamfa ankyekyɛ a wontumi mfa mma na kyerɛ sɛ na no nya amammerɛ bi ɛda ha na kyerɛ sɛ wontumi mfa mma na mpanimfoɔ no ka to hɔ sɛ woba a woato mmara yɛbɛkyɛ wo saa mpra mmara nso deɛ ne mmara ɛwɔ na nnɛ nso so deɛ biara yɛ a wɔwɔ fridge wɔ wɔba a na ɔde n'adeɛ bɛhyɛ meda se mewura ɛne na ha na nnɛ me ne wode nkɔmmɔ yi ɛbɛsie deɛ mehwɛ ne sɛ mpanin sɛ wotwe yurududu a na bom taatoɔ ebi ɛberɛ a mɛba ha bio na wo ma no mu bi bɛn wo a me ne nkɔlaa no so bɛdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛ agya na ntoasoɔ ɛbɛkum wansamfobere ampa meda ase pii ase na ɛde hyɛ nie sɛdeɛ tie bia mɛma yɛne me ne wo nkɔmmɔdi wahwɛ bi wɔ wo tete phone so meda ase na menka ho